Bresusem nwoma etoso mienu ti miensa. Na Salomo frase si Awurade fie no Moriah bepo a wo kire n'agya David no so. Faako a David hyeye. Yebusini Onan ayuporibia ho. Na ofrase si no bosome a etia mienu, da etia mienu, na hini afe a etoso nan mu. Na ye ni fapima Salomo to se ode resi Awurade dan no. Ne ntwimu ye Akan nsusue no mu basafa aduosia. Na ne tre nso basafa aduonu. Na ntwonowa a ewo edan no tre anim no. Ne ntwimu ye basafa aduonu. Ne kron basafa oha aduonu. Na odi sika mapadura emu fam. Na edan kese no odi pepia nnua kata ho. Na odi sika pa kata ho. Na odi isu adwini mme ne ntwiaban. Na odi aboa ne boa edin dura edan no ho se ahyehyede. Na sika no ye pawam sika. Na odi sika kata edan no mpuna aponwa na fasuo ne na pono ntanta no. Na oyi kerubim nsema afasuo no. Na oyo kronkron bia dan no. Ne ntwimu sede edan no trete no ye basafa aduonu. Na ne tre ye basafa aduonu. Na odi sika pa anosi dwati kese ahansia kata ho. Na de okaridi yo nadoa no anosi sika nwetabena aduonum. Na osoro adan no nso odi sika kata ho. Na kronkron bia dan no mu no odi esene adwuma yo kerubim mienu. Na odi sika dura ho. Na kerubim no ntaban ntwimu ye basafa aduonu. Baako ataban biako ye basafa num. Na eka edan no fasuo. Ataban biako no nso ye basafa num. Na eka kerub baako no ataban. Na kerub baako no nso ataban ye basafa num. Na eka edan no fasuo no. Na ataban biako no nso ye basafa num. Na pim kerub baako no ataban no. Kerubim yi ntaban a watre mu no ye basafa aduonu. Na ogyinegyina won na so na wanim hwe edan no. Na wodi bibre ni asawa a ebridum ni koogyan ni nwurayo ntwamutam. Na oyoyo mu kerubim. Na oyoyo edan no anim adum mienu. Na tentene basafa aduasanum. Na aduntira ewo atifi no basafa num. Na oyo ntweaban mpiakire mu. Na ode sinsane adum no atifi. Na oyoyo atoa banseso oha hyehye ntweaban no mu. Na omema adum no so sisi asorodan no anim. Biako wo anafo fam, na biako wo atifi fam. Na oto anafo fam de no din Yakin. Na atifi fam de no oto ne din Boas.